Mema Ghana for akwa abatitiro ni etiefo ene yahwefo na afi yenhye kasebo no ase. Yenhye kasebo no ase a asoya wonom anahwe mmofra ema ene asetena mu bambo eso mekire gender ministry no. Mene wo kase wo mo de nkrata apie Montreal so akire mu se ensem bi ena Montreal so se Africa tachini nyina no ene se ensem a ekoso ma yesi awade bi akoso ewo nungwa na nanom atrankonya wo bra eye egbabu ulomo wakwa wade akwada wanya mfinhia edu emienu no gender ministry e de atuda akirem se saa wade no akoso no wo monso atibi na emom de o matia ene se akwada no wanya mfinhia edu emienu eye na okromo na emom mo kirem se gender ministry no wo ma abrabo ba kwa wo mobo e de aboa Ghana fo ene se wo mbehwe so mbobo enkwada emofra ho ban titiriw ene wo no masebio abrabo mu wo mobo eye vo no abo no enu nti na eye gender ministry no ewo ho enu nti omo ya tudwa kirem se wo bra wo mo eteye ese wo konfo a wanya mfinhia duosia miensa wanya wo ba bia nwade na emom abayo wanya mfinhia du mienu ana wawade no gender ministry no kirem se wo muntimi ntenase ema se bie brudua do mfani mesi kotia no wanje bode betem na mpokran Ghana mra no ema kwan saa enu nti wonom ene Ghana Police Service ana afensu Department of Social Welfare ene ahwea hodo a wo mo ka biewom na wo mo ewo twaka ewo sansansam no ho nyina no edika so bom na wo matwa nkrata da koma Ghana Police Service se wonom enye mu hwehwemu na ampani ampa se 63 years no watimi awade abayo mfinhia du mienu a na babia Ghana mra wo no wo mo atimi atwe ede apie enkrata no agenda ministry twa de baye no wo mo nse wo ka nyina no ene se gender ministry no wo mo ene atena hodo de nyina ebedika so bom na afenso wo mehwe se enye wo my Ghana mamana ni amane anombetiatia so na emom no se wo bi nso eye na adwene se wo yo hene wo yo cheme wo yo wulombo wo yo dian wo betiatia enkwada fa wodie so na mpokura no wo behye enkwada keti do mo wura wade mu a wo mo kirem se no so nyade a wonom ebetena so ne mmade ba ko mo ka ene se wo mehwe na wo mo atimi abo enkwada no se bio wo mo yedi eye wo mo interest no wo mo atimi abo ho ban enu nti ekwan a eye gbagbu wulomo wo fa so ebe ware eye na okromo asese ne honsam ayedeja ewo krom hanom no gender ministry ne kire se enyade se wo mo ebetena se na wo mbehwe ayehwehwemu ekopem se asam no ba bi a ehum waye ebeto no wo mo so atimi adiato wo mo ema Ghana fo nyina rehwemu se ensam no beto wo mani mu no wo mo entena so enu nti wo mo hwe na emom no tumi no a esese yetwe obi begina emranim no ye de ama Ghana Police Service mekire eye the prosecutorial powers no eye Ghana Police Service ensam anawo enu nti wo bra ensam ne baye no wo mo atibi na fe no mo so atro nkrata da koma Police Service se ensam no a ekoso no enyade se enika efri se esa child marriage Ghana ha emra no ema akwan se obetima wade a age se wo yoba wanya mfinhia edu enwotwe wo ye be man so a mfinhia du nwotwe na emom sakwada no wo mfinhia du mienu ebi nso kire se wo mfinhia du nsia se ye mfinhia du nsia se ye mfinhia du mienu ni nyina no emra no emma kwan se wokọ awade ase efri se marital capacity nyade se akwada no wo enu nti wo mu kirem se Ghana fo nyina no yenka koma ento yam na afi wo mu hwehwemu na to benkum eto ni fa ba bie nso so ne beduro no wo mu de mu nsam ebesom Ghana fo nyina we ene nkrata efri gender ministry no ase ye aba na wo mu sa hyase eye public affairs unit no eye Ministry of Gender, Children and Social Protection wonum sa ana ehase wo ba ye Facebook no so a ye de atoso sele be ya Ghana for titiriw ene wonum pese kenkan bie no wo mu so ebetimi akenkan bie anu ti Facebook no eye DL 106.9 ene enkrata no eda so a won so ubetimi akenkan bie ye nto akasebo no eso ye to akasebo no so ana egusua ejiramu awo konfo no odi ni duma ewo nunga ewo nkrapompre mantem ni abofra ketwa wanya mfinhia ne du mienu a ehonsam ayedeja wo man Ghana mu no eho na Chieftaincy and Religious Affairs Minister Steven Asamoah Boateng wakasa dia fansem we hu so ensema wodo a ekoso efa okonfo no owo nunga a ne den ede eye bokete eye lawe a otoso aduasa miensa a abofra ketwa ono wanya mfia du mienu a ese papa ya bole trimu po se abofra nkuto no wope ono ano hwe na wa hwe adaachi bia obetua beboa no ma ni suade hu no abemu aje se onana ono wanya mfinhia no mako aduasia miensa 63 years na abofra 12 years no wope na wo kirem se dabi ensem na nya no kre abofra yakopon ya adoma
eye kita wonsa bosoma edi ya nimu ya metie July bosoma no abofra no benya mfie dunsia endi said amafo keka so abofra no 12 years na nya no kre na muzesi ya kese abofra no obenya eye 16 years ewo eye July bosoma eda ya nimu mu ene wo kire mso ni nyina ya de a ehwema hodo onom eye no sa na ye kire na osaka asisu dia so sa abofra no wanya mfie dunsia mpo a ni nyina eche no eye ade akrasi bo ni baka so ya minor enya ade a pempenso waduro no ono abetimesi gina ye de ama na hu so be ma we de oso pamia me so me do no me so me ya da no me so me feel ni pa da bi abofra no na ni nteye onu pempenso a obetimesi gina de ama na ho ni senti sa eye opani a ono wa bo ne trimo po a oye konfo e wo ye nunwa no sanju sunya na wafa ne nya de abebo akra ni senti sese ye kesei oso one ankasa ene eye wono mo ka bi ewe mu dinsa waswa pa to anamon ahwe ho ene aginati ahodo a ese o musi afa sa anamontu a eye sa eye okonfoi atu ade afa abofra no so opese onene fa kwan yete sa so no enya da muso so kro sense abofra no be waduro no Ghana mamra krampo no ansa no bi betumi akade ne sese ne bo so opese ono wa ne saso ne huachi na opese o wale no anya hwe kra se onya mfinhia na du nwotwe ene ne mono ye na abofra dunsia se dumienu de enya de an time aso sa abofra o wade ne sende se ye kesei eye chieftaincy and religious affairs minister say ono muguso ayentotoye se ombehwe na ensema wodo afasa abofra no na wale ho no mbetu ho na mon ene wasa kire mu so obabo anan no wetuma kwa kopie mu abofra na nkasa sukua abofra ne ko no ma kwa jeje ne ho nkranta asem nyina fa akola no ni mfia wadi no mahunu so emfia na abofra na di no fa penete se be ya manfo bi emfa kotu kan enko kansem ya enya no kre enko fa mfia abofra no edi ho etu na monfofra wonum etu na aboa na mahu mfia pote ya abofra no wadi ne yenti ensema hudo bi a na minister ekasa no de to nsɛmtwerɛfo animu. What I can say is that we seem to be unraveling some few things. For instance, the age 12 that we were made to believe is incorrect. The child is almost 16, but still a minor. My job as a government official and a public servant is to secure the welfare of a minor, which the police helped us to do that last night. And the girl is in a safe environment. This morning we checked up on her. She's okay. She's happy. She's fine. But the difference in age alone tells us there's something more we have to look for. So we won't take the word. We have to look for what's the birth certificate, for instance. Which school does she go to, for instance? So records there will give us confirmation. But that's a thing that we keep on doing. So whatever it is, forget about the age. She's still a minor. Under our statute, she's still a minor. And the number one, the work the government to do is to protect the welfare of the minor, which we've done. And the police have done that. And we have also made sure she's okay in a very good environment. But I need to understand the culture, the tradition, and what's happened. That's why I've met the traditional authorities, including the Ulomo. And we are meeting again tomorrow. Hopefully by Thursday or Friday we should come to some conclusion. Then I can speak. Openia watene nka so wakasai eye chieftaincy and religious affairs minister Stephen Asamoah Boateng. Yentu awia prem to breka sebo no so aha eye DL 106.9 na wo ba Facebook no so a ene enkrata ahodo ansam abai esense wiem sense dra ani akuru kire ni nyai wo ko ententa kese no eso a eye DLFM online.com na wo so wati maka di Facebook no so ensam wa yede ema wei eho emfoni nyina no bomode se wo ba wo so wo betima hwe bie na wa kire wadwen eye DL 106.9 e Facebook yentu akasebo no eso yebo adewram e waso ya wonom anahwa yamano ne ensam eso Metre Ministry for Foreign Affairs and Regional Integration. Yema mia wadano se waswafo eye Shelley Ayokobotwe. Wada to da akyerem se obesere Ghana fo. Passport no osusu se enyade a ehu behia bebreba. Ha ho kura se okotena internet so akoye application bi ade akope passport. Na wada sansa mutu da na wokyerem se ebre bi atwemo no ana na se wuni passport wa na enyema bi ho no mo na wontime nya efri se na passport no eye primary document na etimebua amenipa wo identity baby a ufri ene baby a wo emfi a wadie ene enyema huduo bia na nke hia ewa wonten no na nka passport no etimebua nanso wo kirem sesesi ano National Identification Authority wonom ade Ghana card ECOWAS card a hyehyɛ Ghana fo nsam eno nti amasese no passport no enye primary document biem ana afa kuranso no enye primary source of identification eno nti Ghana fo mo hwe ni ye sa asesese no ane wo beko internet no so ane passport office no enipa dom gu ho na traffic ya che ana pressure na mu obekura timika sa wahra mo wonya duane ni ade
ɛno na wɔkyerɛ mu sɛ wɔbɛsrɛ Ghanafoɔ nyinaa ɛwɔ mu sɛ passport no nanka ebire bi atwa mu ehia ma nipa dasani na mmom animu ya no a yɛkasa no sɛ ɛnya de a ehia bebrebe a hwɛ yie ana wamfa pressure ankɔ akɔto ho so wɔkyerɛ mu sɛ sɛsɛ mpanifo de to dwa akyerɛ mu sɛ anhwɛ yɛ na subsidy sɛ bi anka kane wokɔ akɔyɛ passport a ebi a ɛboɔ no sɛ yɛ 10 cedi a aban no bɛfa ebi a 5 cedis na ebi anka nso afa 5 wɔkyerɛ mu sɛ saa deɛ no ɛna ma Ghanafoɔ pii no a ɛto agu so a passport no wɔn ɛpɛ bi efiri sɛ asɛ kwan bi so no aban na so wɔn asɛnti no ɛne wɔn pɛ kora no a na wɔakɔgu passport office na wɔn file na mepɛ passport ne adeɛ ɛne wɔ sikyerɛ bi ɛnya deɛ betumi aboa na wɔde sanse mu nyina ɛto dwa no wɔkyerɛ mu a na deɛ nti a wɔka no saa no ɛyɛ nansan passport no boɔ as sɛ akɔ soro no ɛna wɔkyerɛ mu sɛ ɛboɔ no ɛnyɛ wɔn passport office foɔ na de ba na mmom ɛyɛ mmarahyɛ badwafoɔ ana ɛkɔ asetena ɛma wɔn gye tum sɛ ɛboɔ wei yɛmfa kakra nka ho anaasɛ bi a yɛnte so ɛno nti Ghanafoɔ nyinaa nya nteaseɛ sɛ yɛkɔ anim no passport office no ɛnyɛ wɔn mo asɛdeɛ ne sɛ wɔn mo abɛka sɛ yɛde yɛpɛ yɛkɔ akɔto passport bom ɛno nti wei no aba ne saa no wɔn bɛhwɛ sɛ wɔn de ho nsɛm ɛbɛkɔ akɔto mmarahyɛ badwafie biem na sɛsɛ ne passport no ntumi no a ɛne nam sɛ ato mu ne adeɛ no sɛ yɛbɛte soɔ sɛ yɛbɛto mu sɛ yɛbɛgyina baabi agyina no ɛyɛ mmarahyɛ badwafoɔ ana bɛtumi ayɛ saa na wɔkyerɛ mu a na mmara no a yɛtintim ɛde ama passport ɛyɛ ministry no ɛne sɛ wokan ɛyɛ legislative instrument 2481 no a ɛno no ana sɛ mpanifo da to dwa kyerɛm sɛ ɛyɛ 48 page passport no sɛ no ɛyɛ 800 Ghana cedis 8 million ana 32 page no so no sɛ wopɛ bi a ɛyɛ 700 Ghana cedis a tete no 7 million ɛno nti Ghanafoɔ nyinaa fɛn so omitirim ɛsɛ ɛboɔ no a aba no saa no ɛnyɛ wɔnom passport office no anaasɛ ministry no ana de baayɛ na mmom no ɛyɛ mmarahyɛ badwa ana tumi yɛde ama wɔnom nti ana nam so a wɔn de saa aboɔ no ɛbaayɛ na mmade baako ɔbɛka de agyina soɔ na ayɛ afutuo ama Ghanafoɔ nyinaa no ɛne sɛ passport no ɛnyɛ primary source of identification biem ɛno nti no ɛnyɛ kyɛnkyɛn akyɛ sɛ wonya bie na mmom Ghana card no sɛsɛyi wowɔ nkɔɔfoɔ ama so a wotumi de Ghana card ne tu kwan ɛba Ghana ɛno nti no passport no ɛnyɛ compulsory sɛ wɔdasani bi anya bi ɛba ne saa no a ɛde pressure bi a Ghanafoɔ mpɛ ana ba wɔn ho so a wei ɛne nsɛm a yɛ maame Shelley Ayoko betwi wɔn no ana ɔyɛ ɔsoafo a wɔhwɛ amanɔne ɛne ho ɛnsɛnsɛm soɔ wɔde sansɛm aba mmɔnten so a yɛnto akasɛbɔ no ɛsoɔ yegusua ɛwɔ passport ɛnsɛnsɛm mu ɛna afei ɔsoafo abɛde akyire a ɔhwɛ amanɔne ɛne ɔman yi mu nsɛnsɛm soɔ ɛyɛ Kwaku Ampratwum Sapon ɔno so akasa ɛna wɔkyerɛ bi so passport ho nsɛnsɛm a Ghana amanfoɔ kasa pa in fact Ghanafoɔ ahyɔke ne pa o wɔn mo ahyɔke ne pa ɔsɛ nsɛm a ɛkɔ so a Ghanafoɔ ɛkasa ɛbɔ bena sɛ o sɛsi a passport yi sɛdeɛ ne bu ahuri akɔgyinam dindindin de nyamea no mu nokorɛ di mpanifoɔ aboyɛ no mu asa brɛ Yesu na ɔse daabi Ghanafoɔ madim ho yɛ papaapa ɛsan sɛ passport wo kɔkɔpie mu awa manɔne ana afei so ama ahodo a ɛtwa yɛ ho ahyia kyɛ sɛ Ghana deɛ yi ɛte sɛ abeteɛ adeɛ te sɛ abeteɛ fofoofo sɛ yɛ na yɛde ama mo nanso no gu so ɛkasa ɛna wɔkyerɛ bi so ɔne deɛ ɔhwehwɛ mu paa hu ne sɛ Ghana deɛ ɔmode ama yɛ deɛ sɛ wo compare Ghana paa yɛ fie a ɛsi yɛtua ɛne sɛ deɛ amanaman bi deɛ tua paa da yɛdeɛ yi deɛ wiase amansan nyinaa yɛdeɛ na ɛfo point Ghanafoɔ deda yɛyɛ deɛ ɔkɔ bɛsrɛ sɛ animanim nyaa no yɛmfa ɛnto baabi kura ne neɛ yɛmɔ mmɔden sɛ bɛtumi ɛsɔ mu sɛ ɛku a ɔho ne yɛde ade dwuma no bɛtumi aboa paa ɛma nneɛma ɛtumi akɔ n'anim na ampratu mu kasa na ɔsa kyerɛ mu so wohwɛ ɔman yi mu a ɛnka aban no subsidy ɛsɛ ɔfa ka no kakra nanso wohwɛ mu dwumadi a ɔmu di paa ne sɛdeɛ ahokyerɛ paa to ɔnom no a ɛnya adeɛ a ɔban bɛtumi afa ho ka bio ɛna wɔsa kyerɛ mu so wohwɛ bɛyɛ sɛ mfeɛ du ɛne ne mmoroyɛ a ɛnya adeɛ aban watumi ato ɛyɛ passport fee no nti wɔgyam de fofo de ama Ghanafoɔ mfeɛ bebree mu ni a yɛni agye a wɔn bɛtu kwan akɔ ama no de kyɛ sɛ wɔn no ɔma afa no fofofo agye sɛ wɔn atutu kwan akɔ de sɛ adeɛ aduro no sɛ mpanimfoɔ anya nhyehyɛeɛ na abɔmɔfo kakra nka ho so a adwuma no bɛdu baabi no ɛbɛtɔ mpan ɛbɛgu kura ne sɛnti na nam ho a mpanimfoɔ to ɔmo ase ahyehyɛ sɛ saa deɛ sika yi yɛmfa ketekete ma mpɔre bi yɛmfa mpɔdwa mu ne yɛmfa ma mo sɛ bɛyɛ Ghanafoɔ wɔn bɛtumi akɔyɛ passport na nneɛma atumi
akwa de ma mo pa na mpretu mo kasa na wasa kire mu so wo hwe niam ahodo ayekọ so na Ghana de obetutu asere se wonmo mo kasa so passport ne bo aye den de senti amadodo na wonmo kon do se o metumi atu kwan kwa mo no wonmo ntimi kon no se de be anya no kre na dodo na so keka ka so mpenifo mpese betu kwan ne yakwa mo no ne bio ne senti no mafa ko ti kwan no mafa so a so mo gire ya kete se be ya passport ni bu yentimi ntua se be betumi akwaso atena Ghana o se anya no kre da na momu no kakra bi o mo de apodwo ye nsemi yenso mo ne yemwa na passport adwumakuo no entimi enyira ne naso ne enti ensema wodo bi a kwaku ampratwim sapon one semtrefo kasa no ode tudwa. The rationale behind the review, and I upward, principally because one, the current 100 Ghana cedis now when you Okogyeabour passport now is heavily subsidized and is highly inadequate. The production and acquisition of passport, are very, very problematic for us. I think it put you in a very tight financial situation, and you easy. Very, very critical and very, very dire. Simple is that over the years, for the past 10 years or so, passport fees has not been increased. Over the 10 years period. And near to the extent that even post-COVID the crowd there, and near my ginseng will be as but in Ghana there, we still pay the old Ghana 50 10 years ago, and no one and never now, let's face it, money that you were paying 10 years ago, if you are paying the same figures, are you really serious? A million. Businessman then will no Okogyeabour passport production 400 Ghana cedis. Now about the ton my public and about 100 Ghana cedis. And because we are all scared to tackle the particular issue, we'll be a Ghana and our politics. The way our politics is so poisonous and so adversarial, politicians get so scared to bring up this matter or to try to deal with the situation. Now it's gotten to a point here. You're going to say subsidy now a day, to say you want to in running the main Ministry of Foreign Affairs. Over the years, you have been diverting the monies to come and subsidize passport acquisition. It is not sustainable, and we can't continue. We are in serious dire space. It has gotten to the point where we are now having to focus some of the core functions that we do at the Ministry of Foreign Affairs just to use the money to go and subsidize passport. Meanwhile, our research also tells us it's a Nhyiraba passport now. So we found 100, and 30% per energy passport to go. Any power 10 Castle Wakasa, Deputy Minister for Foreign Affairs and Regional Integration, Kwaku Ampratwim Sapon, and what he and a dear Cassia Bosso, Ghana for, and some say, and a Kwaku Ampratwim Sapowaka, or say passport to the some of the mom for 4 to say a abitiano, and to and ya dear Mabuma will be already for 4 cra. Namonso dear pa, Namo, Eka fast and seven home. The NTN Samaho do a Ghana for, extra one of my drain, edify a year passport, a year a bone to me at home. To move back to the old fees. Me reading news means they are saying first, now government has a subsidy on it, but now government don't want to give that subsidy again. They still want to maintain the old whatever internet fees are increasing. So I think society very hard being kakra. Ocean margin, the margin is too big. It's too big, and KBR 100 cedis. And then you say the thing is fast because we bet me chia espresso. Say don't can you bet me chia, but still a bit cha. So I think they should look at the prices and do something about it because chicken homogeneity is too huge. It's too huge. About the wine is too much. At this cranker from 100 Ghana and 200 and not 100 cracker. Okay, but 500 is too much. About one some review. Say your money more hot no any be boy din. Yes, too much. At least 100 Ghana there no crack 155. 150 there no say 25. Now other one no 300 and not 35. Now they say how much 800. 700, 650, and 400, and 500, and then here for so a bed passport room, or who say a month for 2 coin, then into Ombetumua, and yet and Ocran, baby, on my page I could run and more, but Omuntu go do saying, I control it, you better because so says your may a month for so baby, Roman, and so my Bruno. There's no Bruno organa, bra, Ed Denny, ye brepa, Embra from at least 200 cities is okay. Ghana for be no what on no castle said ye tiede de abai pekura want to ma radie offer passport no bo no kura nkogina 10,000 Ghana cedis said your mabo mu trim poso mbekọ de said ye tie bia wonom ebekọ yentu akase bo no eso na wo ba Facebook no so a Ghana for akire wonom adwen pa ntie ye bekenkan e de amamo Derek Ayete ana wo se wo tie kase bo no pa na wada ya se wo se DL News
number 1 Nana Okogyeabour Ocran with the free Ablekuma Central and I watch say wonu so 8 kasebo no pa na ene Wohemina Wendy Lutrot ene ye ne birthday wo wa woshi you obaje so Anna Frank Sego was say your friend DJ Cyrus will take kasebo no ewo man kasim and was say Okogyeabour in fact kasebo no more the pa na 63 years there okoware 12 years guess and edi ade pa no ha no and was say ada wo suro Ghana ma no ana 20 min kan kire wo bia ese wo pe no I just say 12 years was say a very bad pa and no so what na dwentra ba yi ma yento akasebo no eso yeto akasebo no so ana yebo ade awram ewo dum so say Ghana nyina ma hoden akwese se bia wo free a awisabo ato nani sankania ye ebo nani ni yefia ha every 30 minutes ewo North Legon ha yeso generator abronti eye ya ne edum no krom ha ye breu na dum so ya Ghana for obi atare ni sin ana me no kasa se opiem ewo mrahye bedwafia a eye ba asum ga won mo ehwe anyira ma hoden eso mekyere energy committee no wo pani a wote adwamu se chairman eye Ebuakwa South emrahye bedwani Honorable Samuel Atachina wode atuga na wo kyerem se de ko so ni nti nyamenya adomo a busume ni da to so ensia memene da ebom se mena hye bedwafo akwa ahomegiem recess de nanso energy committee ne betena se memene da ebai na empanifo a wonom ewo twaka ewo yenyina mahoden ho ni nyina no ya twonom ede wo ba begina committee nanim na wo ma kyerem de nti aga na dum so yi asa Ghana fo abrabo na egu nkofo adwuma na masa bi nkwada ewuwo na sa de siye ewo Temagena Hospital ni nyina no yewa Samuel Atachia kyerem se wo behwe na mpanifo ni nyina ni atwoma ba na obi aba be yi ne ho ano wo kyerem a saa meeting na wo mo ebekro no wo hwe energy committee no a yewo majority MPs wo so ane yewo minority ebi yewura kwabena donko kane mrahye bedwani a na wote abaanya so edema pro east sadan so ana yape kusogu MP yewura John Abdullah Jinapo wono so ebepiem awase wo mo nyina no members a wono ewo parliament energy committee no eso ebie na yewura Atachia kyerem se nyamenya adom a memene da saa putupuru nhia mu na wo mo ekro no data fact enema hodo a woje ho akindi a enye ana wo mo di begu fam anu ntinye se me wa bem anase me opposition ti no me baba ye propaganda ade no no kurakura no a me betwa ntro se de be ya ban no wo benya ba bia gina anase bia asemu a mekan anya no kure nanso me wo opposition ti no me be shara kansem bi ama ban no ne ho aye Ghana fo ahi yewra Atachia won nsem trofo di nkomo na wo kyerem se nyamenya adomo a ahyeya hodo a memene da won beba abepie mu ewo kwabati nanim ewo mrahye bedwafie no de wodi nkan Ghana gas wo mo ebeba sadan so ana Public Utilities Regulatory Commission PURC for so ebeba afen so no Electricity Company of Ghana ECG wonom so ebeba ana Volta River Authority VRA for so eba Chamber of Independent Power Producers wonom so eba ana Ghana Grid Company Limited Greco for so eba Energy Commission ana Energy Minister Honorable Dr. Martin Opoku Prempe atese sabra so no technical team ebedi chiaba we kyerem se no kure no mbeka de akere Ghana fo na mom enye propaganda na de enti adum so na saba no empanifo mekyerem enkere Ghana fo yewra Samuel Atachia workers no emunsem ne interrogate this matter critically and it is the members of the committee who are actually running after the minister that we need all the individuals in the value chain to converge. And we've slated time for Saturday, this very Saturday, for us to look at it. Ghana Gas will be present, URC will be present, ECG will be present, VRA, even the chamber of the IPPs, they have to be present. Then the Grid Co, then Energy Commission, and the minister with his technical team. And then the members of the committee begin to look at the issues based on the presentation of the grilling and the interrogation. And we have a lot of, strong guys who have done research. The Kwaminado calls, the Gina Pauls, and the rest of them boys. They also have their own ways of doing things. And we're able to look at how comprehensive. This very Saturday? Oh, this very Saturday. We should have done it earlier on, but we defer to the minister who is in charge of all these areas because he had an international assignment. And because of that, he couldn't make himself available. He's in the realm now, and it's covenanted that we are going to meet this Saturday, all of us. And then we look at it critically.
enti eni ayeti yeyi eye ebua kwasa utemrahye badwani a wono ana se wuduru emrahye badwamu a committee a wono ahwe anyina mahoden eso wono ana oye chairman Yera Samuel Atachia na wo bewie na wo kirem se meeting no betimi aboa ama wo mo hunu ba bia problem no ewo se eye ECG fo na etwa ntro se eye VR fo na etwa ntro ana se eye Greek fo na etwa ntro no se ne ewe ye be hunu oga enu te Ghana fo nyina ntwan memre da meeting no beba so a ye beji mpan fo nyina adwenkere na etimi aboa me hunu ba bia dum so no wo firi ba ye ene akonya wotena so onu nti it will be resolved. You see, at the end of the day, we're looking at data. So language is apolitical. So you cannot come and do propaganda with facts. It will work. If we don't have the power, you can't, to conjure some propaganda and noise to bring the power. So you need to own up as to why we are having this challenge. Then those who are the experts will look at it and say, look, these are the obvious challenges. You can't wish it away. These are the solutions. And that is when we come back to normal. Enia yeti yeyi eye emrahye bedwam. Eye basum ga wonom na hwe anyina mahoden eso energy committee in parliament. Wopani a wati adwam say chairman Yera Samuel Atachia ana ode sansemu atu edwa. Yetwa DR agime nsam kase bon so na yakwa kopie mu na dankwa Akufo Ghana mampani akate ehonum na krata tenten wonom atombo ase atwera kama passen sasensanse so esem twefo krata monje ne mombo kon twera Ghana fo na wonom hu sachera foforo amaje na krata mu nsibe wom nyina se na dankwa Akufo Ghana mampani se ya mekasai wabo poni ani din edesteren aye amwa ni din se se ya mekasai ono na kane no no ya deputy aye minister edema trade and industry se ya mekasai mampani na dankwa Akufo wabo ni din se onkwe no kwankwa ye eye oswafo he o my Ghana yesika sem abedi akire eso na kokko mo adwumaden pa no mfama o my Ghana na ni nyina ne se eye jonkuma a wanya ne ba bi ko mekire eye match bosumi ni da na etoso enson emfim premier ni edonu na mu na eye obamowo edna pakan kosi John Pontua kuma ni fitire ekota bire ne de ne ko asama no ya na awra ho sempa na dankwa Akufo Ghana mampani chire mu adobi adro no etwase ye po bi na kwa ye deputy finance minister sebe ya babua na Ghana yensi kasem umatuma tutu no pepe na nyama tini ede akwa ede ma man Ghana ene senti na esi amekese na dankwa Akufo Ghana mampani wabo eye steren eye amwa de din ono kura ya akopie mu enhia so a ono na ye masebe dwani wabo de din se omre no kwankwa ye osoafo o Ghana yensi kasem abedi akire no madwumadin pa fama o man Ghana eno ati na esi amekesai ni nkra no nyina so sa akire so ansa na betumi adi dwuma no esa ya de averting committee no omamodian no mutumi gine tum tototo na no na bapai ya hwa dwuma ya de share nsa no betumi abo dwuma e ma Ghana sika semo no etumeja na so ana de esi ya kese ya de amase bedwafo e averting committee no ba akotena se matutu bapai ano ana se yakopo ya atom na so mogine tum dia na se umra ya boni din de se obesa ase edi dwuma se deputy finance minister eno chinsu openi a yesa boni din bio eye openi a ne din ade eye ahenkura maafo ono kure ya oye masibedwani ade ma eye atiase ne sia mekese na dankwa Akufo Ghana mampani waboni din so onko ye deputy eye minister emfama eye trade and industry onko ankwasha eye Steven amwa ni dibire hanom no so mmadwumaden pa no mfa mo my Ghana na nyuma ntumi mposo na mfidi dwuma so de ne mantumi koye pa emfama Ghana de sia mekese enkra obeto eye DL kasebo eprono no na dankwa Akufo wasa kire mu so eye vetting committee no ana afen so eye mrase bedwafo no omofa manyasam fa ntonchen esense ni nyina mu no opese o man Ghana etumi kɔ nanim ewo mpuntu na nema tumi fa ntoma pa edifra ewo man mu ha ne santi omamodian se wonma bobo wonu din no wontumi amwa na wani wo muntum se be ya beboa na dwumadi a opese mpanifo bedi no wometumi abedi na Ghana nema pa etini abuso de ama oman na krata yo pani pa ne sa ehyanse eye yugina hina ono no wo omampani atena meche the letter of communications office of the president yento akasebo no eso na awiai ensemo ayede ebra won sebe ye woda ayana empene se ye bekwadwo a wo kai se kai pene wa kai kotokure eno ntisa hoodi ne hono mo ayentime ma yeti hayi ye ho ade sakokora so che de de bo Yesu aseni yam no mo eno nti yemfa ho aseda ema time heba mesha wonom anabu adonte a awia ye ho ade sa no eno nti enso be kanfo ade ama wo se wutie kasebo no awia yi a edroba ko betimi aboa wo pa sa wo ba na wo ye be ma kokora na sa abrewa bomode se wo sa betima ka bie
ye friend no time heba mixture malaria fever e hadwen pam enkran tontom wo mute se ketechire wo so mosquito coil wo timi tabrisi nche pausum e ma hwade a wo pere ho e ho sunsanso e ye ntridi bombode se wo so wo benom time heba mixture basa no a wo betimi akeka hyem ese to paye na wo ne yade de asiani afen so aduane si wanim wafo atidi temene bonsu ego so won so se wonum anya wo de me pacha wo lusu appetite ya wedro time heba mixture sadan so ana general body pains we lipa duane tutu say wen won so awon ko bo construction biada empacha tontom but mode say won sabetima ka time heba mixture eno echi no immune system no wo form wa ehon so wedro time HH heba mixture ene the capsules enupa we nyina no me pacha wo nom no ehu bia mi akiri every say FDA for ajetum sadan so ana mampon Center for Scientific Research into Plant Medicine wonom so kire say drone kama pam enkran ha ene Ghana fana babia drugstore sibia ro kwa wo sabetima ka bi na mom se opa ba ku mienu miensa bi na wo dia be defense wo da mu say Italy for captain Fabio Cannavaro so a but mother say do ani bechirim na wa frɛ number yi 0244 417669 time heba mixture anytime HH heba mixture and the capsules edrono kama ena awai dwumadie bia pese wudie no aba otirimu po bia na wedding party yie anasa outdoor empo mesesa wo mpena na eja wo kura no a ya no aye bibi de akai enu nti ade a wo betimi de akai me pa atwada obonika bibi se exquisite collections of souvenir baby a obenya efre no Pensword Ghana ho no de fese nansan where de bia me ko ye ewrade ya ma me key holder ya wo ba ne kuru da so anam say you make kiss your bride obeti ana enti bo mode sa wo so beti ma ye bie kama pam da yi adami mi wo fa se me ne to nkwanta pai ho ana me ye key holder Kwadwo one ne to nkwanta pai sesen me ne to nkwanta pai na me ye key holder so that bia am kai ya na so me wo fa se me ne to nkwanta pai so this is my key holder enti ya woda so me wo na tiko nyina woda so na power fast na okowale ana wo kwakowale na mse ne okwa adam de nyame ase free so ko how dey dabi adam wo fast ko ade ya hamza se bia na niam asie ni ade ntino dabi se wo nua ba sere so na so okay what you say enti wo ya so ko am say som ko enti ma sheda ye key holder fine me sheda ma Pensword Ghana for na ye ma men omo de ndie say kama ono mo de ya woto a wo mo ka o enya Abyssinia o we enya Abyssinia enya fake kura dabi enya kensu abriri bia kama che say ayi mekọ wahini be nso ne birthday na Pensword Ghana for aye war clock ama no wahini demu wahina kokra o enti wenka wo konfo ya wale 12 years anka mo ko hu Pensword Ghana nanka design bibia kama so wahine wo konfo marrying younger nanka dawo and ya wo caption no ai wo konfo marrying younger sabrofo ni ye say ni yemfa man no nhyewe there be younger na ye asao okay if younger say be ya nyanya say be ya mrewa na obi abeti ase man ni pa do say teman na say okay ne me wunya tro okonfo marry younger obi ati ase abofra kete abofra keto ade to better say akoko no enti me pa chawo Pensword Ghana o manya sampa o amofra no so ka ho say yes say asre wa wo su ajenkukusu ane to pai sa na tie say de omo nante ne say de omo ball life okrum ha nya mianum no kure ni mpenifo no hu ni say no omani ka omo say kapre ebede ne enwa amo say matise school bi kura wo e fe ni sen e wokopie mu wo takrade potem ho a emofra no e kire omo say de omo nante nyina o sir yes enti se eba na sa no akwada usu eyi asisu a usu mpani usu wa yi ase utua ye bonsa body arebo bi ubetua bi so ade amu ye emu amu hadwe because esa na se de nkokorafo ne kana nkwada ne ye mudro bai ebi mu kura se ya fadro se ya fadro ana ye hia mojamuno wonya mojamuno akoni efa mojasu se de won fie na ye no ageme recommend bi ma wo
O say be a wonfie na kwa ni maduro no. Madam. Ah, obedam say. O yes madam. Na say senior na mu na si de na adam. Senior na mu adam. Say your convention and precedence e wo ye mranum. Sure. Enti we obi aye be na se anya ne hia. Some so me wa dey. Yes, sir, president say won na sha se free. And also ba ko fa sa amra ne so sa na no ko pani we ye bi no. Say man anya na hwe. Sa. And this na tie de abok atwa sa to ho. Sa. Nso yeso na mso bi. Sa. But ye de na be try sa anya hwe kra 18 years yeko no. Aye, no beboa. Aye. And below 18 de nyamye nim no. But 18 for no so kan no aka. Say sir, anti personal Ghana nipa boni ni. Akwana sawda okai no sa okai. O 18 for no. Wunya friend na de chin ya o se bra me ni di you. Ai. Adai o se adai mi KFC. O se oya juma wa school feeding program. Yes, school feeding program. Say anti edusuya personal Ghana. So who create impression a memorable memory. Kwadwo ene de asabrofo no yesi enra o. Ne de dempa. A memorable memory. Baby. Me do face. Brofo de mega kan o la me papa do. Baby wa de mi ye de. Eye Kofi Anka de answer dem. So no me kan brofo na zem tia. One na kire me. Ba ha na ni a kire. Enti Kofi say a memorable memory. Enti be mother so be friend. Password Ghana 0244622494. Wonom ewo kokomlemle amachi de wase kokomlemle. Ye ben ATTC ewo Enquires. But modern na wonim panifo eni enkombo. Ma yento akase ebo no so ate na nsam no etaimu pa. Ese ba be huni to si abomu. Na Food and Drugs Authority me no kasai. Wonom aka wo mo hubiem. Ne nyina no ene se 20-liter container no wo bie so ene enkwada baby diaper CBA aye mase twom e wa Shaiman ya gini nyina ase no na eye owura Vigil Edward Pra Eshon wono ana oye director of enforcement e wo FDA headquarters ana wo chirem se wo modinkan ene wo mo a ewo sika eye importers no edi nkomo ese se wo sika na so be import nyoma bia eye for human consumption but modern so be to mikrata area free FDA ana afenso no eye Ghana Standards Authority for enchen na so mo kirem se eye 20-liter container na wo mo akọ bie so ahwe no a baby diapers na egwo mo no enya de se eye papa eye inferior eye ostentatious enu ntirime no kasai wo maje ase no wo mo kire se wo mo kọ no wo mo FDA fo nye wo mo nko a wamo any custom division Ghana Revenue Authority and Ghana Standards Authority for na koye anu ntiri wamo agya se na mum afutu a wamo de ma Ghana fo nyina no ene se enye bibia mu behunu bia na yese mutugu so firi se wo koto diapers bia enye edebo ba da achi bia no ebe ha no Owura Vigil Edward Pra Eshon workers and munsebnie. The end of last year, no. Yem Penema Ghana for our business in diapers, no. On Monday, bill diapers are yem packaging ye, and our diapers are any details of the company a manufacturer. Until my grace period, for moon try now more because after December, no, yem penny. But they may see after December, no, enforcement. Proper out no who say so side that person no do na san okru until you decide say this time round e be season nyina abese no e magana for who say na ye kan last year no am pioneer break say be until take mo no until na e wa ha no na that person no on say na ye wo musim no force there no e ma nkura no yare girls no wo munya wo betumunya infertility from infections near boys no kan put munya cancer of the testes and it will trigger asthma any chronic skin rashes. It is that you prima before Tongo, no and check here. Ochinebi, Mofan Umbi, now almost having such problems. Enti eni ayeti ye aye wopani awono ana enforcement wodano ewo Food and Drugs Authority. Nedi ede Vigil Edward Pra Eshon ana odi sansam ituda. Ye toa dear Jimmy nsem kase bono so ani ekwa kopie mo
ɛwɔ Asante Mantam no mu ɛhɔnom ɛna chief of staff Akosia Frema Osei Opare wabɔ ne homɔden akɔpie mu wɔ Asante Mantam mu mame wakɔkɔdi dwumaso no bi wɔ hɔnom a kyɛ sɛ nyasɛm ketewa koraa ne nyinaa ne sɛ atiefoɔ bɛka ya ɛyɛ match bɔsɔm no mu ɛna egyabrane ɛtɔ race course market ni mu akyɛ sɛ ɛsɛ nneɛma no gyapadeɛ bebree paa wɔ Kumase na nyasɛm ketewa koraa so ani na ne na mame atumi akɔpie mu ɛwɔ ɛyɛ race course market ɛno wɔ Bantama ɛno no wɔ Metre Ashanti region so saa how kɛseɛ wɔ yɛ ɛsiiɛ no ɛnya deɛ obɛtumi atena hɔ ade n'ani ahwɛ han ne sɛnti no wakɔ akɔfa sika bɔtene de aci hɔ no ma ɛyɛ 800,000 Ghana cedis a sika yi aka ne sika no mu no wode kɔma sɛ 8 billion a ɛyɛ sika ketewa kwa so wɔn mpanimfoɔ nyɛ ne sɛ ɛyɛ sika yi no ɔmo mfa nsiesie dwa no na ntumi nya kama paa na wɔn mo nso a wɔn mo hwɛ ɔmo agya padeɛ ne adeadeɛ kɛka ho no nso no wɔn mo ɛyɛ 500 ɛyɛ 50,000 Ghana cedis ɛno ne gyina ɔmo 500 million sika dadam so sɛ sika yi so wɔn mo nyɛ na ka ho do ɔno mapɔ ɛfɛ dwabla ne ɛtɔ race course ɛyɛ market ne mu ɛsɛ ɔmo agya padeɛ no wɔn mo mfa nte saa ɛka no so ɛso bi saa na so na wɔn abɔ Frema Osei Opare kasa na ɔsa kyerɛ mu so wabɔ ne ho mmɔden sɛ project no ɔde nneɛma bi akɔ a saa nneɛma no ɔmo mfa mmoɛ na ɔno mo ntumi ɛmfɛnsi ɛyɛ edwa no mfa ma ɛyɛ adwadifoɔ no ɔde ɛyɛ 6,000 pieces of wood ɛyɛ nnua ɔmo twitwa ne kama pa ɔmo de kɔ akɔboa ɛyɛ 6,000 pieces na ɔde kɔɔyɛ afi nso ɛyɛ 50 trips of sand awia maako nso ɛyɛ 50 trips ɛna ɔde akɔ sɛ ɔmfa nkɔnkɔboɛ afi nso ɛyɛ nkyɛnse dan yɛde bɔ dan nso ɛyɛ 60 packet na ɔno nso ɔde akɔ sɛ mpanyinfoɔ ngye na mɔfa mmoa no mfɛnsi dwa yi afi nso ɔmo de ɛyɛ aboba ɛyɛ gravels nso maako 20 trips na ɔde akɔ akɔma wɔnom afi nso 500 bags of cement ɛyɛ cement maako 500 bags na ɔde akɔ akɔma wɔnom ana afi nso ɛyɛ 30 tons of iron rods ɛna ɔde akɔ so ne nyinaa ɔmo ngye ana afi nso nadoɔ bebree na ɔde aka ho sɛ saa nneɛma wei no ɛyɛ akadeɛ mpanyinfoɔ ngye na ɔmfa nkɔnkɔboa na edwa no wɔnom ntu nsi na mfa ma race course fɔ nse bɛyɛ bɛboa na ɛmma adwadifo a wɔnom akeka adwa no bɛtumi anya baabi atumi atena na wɔnom atɔn wɔnom adeɛ na opening pa ɔno gyina mmaa nyinaa na mu ɛkasa de ma wɔnom ɛyɛ nana afia kyerɛ ɛyɛ kyewa ɔno no ɔyɛ kwemada ɛde ma race course ɛyɛ edwa no ɛna wɔkyerɛ m so anamawa ɛyɛ chief of staff ɛtu ɛyɛ Frema Akosia Opare ɛtu no anamawa ɛyɛ paa ne sɛnti ɔmo da na asopɔ paapa ɔmo ebi nkɔ na ebi ɛsan bɛbi na ɔsan kyerɛ m so hwɛ adeɛ maame wɔ yɛ na ɛyɛ adeɛ akyɛ sɛ maame ɔyɛ ɔbatampa na ɔyɛ ɔbɔfoɔ pa Nyankopɔn ayi no so ɔmla na ɔmɛboa wɔnom ne yɛntie sɛ deɛ wɔkyerɛ wɔn nsɛm mu ɛfae manfo ne ma ahye we race course adeɛ mitimi nka ne ya ma mi ti nka ayam hyehye ne abadaye ya ma mi aba ama nipa behwe ama na ya no mo kasɛi grader na si wei ya ma mi atonet kokɔ bro 40 ɛna afeli ha ma yɛn wo wie yɛ na nsan iron rod ɛne aboɔ cement hose ɛne nnua ɛnkyɛnse kyɛsɛ mitimi nka yes se ho ka 8 billion seska wenka yɛ kɔfa no wei enti sɛ ne gyina race course ha ne gyina ma mi asante human enipa a wɔte ne nkan yɛ ɔba ahema ɛde ma ɛyɛ race course edwa no ɛyɛ afia kyewa na wɔte ne nkan no akyi ɛna adwadifoɔ mtontɔn ɛnam ama ne adeade wɔ ɛyɛ race course edwa no mu so wɔn so wɔn bika wɔn obi ka pa ɛsɛn sɛ adeɛ amaame ayɛ ɛsɔ ɛni yɛ pa ne sɛnti wɔn da n'ase pa no so yɛn kyerɛ sɛ deɛ ɔno ɛkyerɛ wɔn nsɛm mu ɛfa yɛ. yɛn ni ayɛ nneɛma ahyɛ deɛ ɛnya agorɔ ɛnya sika ketewa na ne nyinaa mu no nhyira nka nyame sɛ yɛ maame ɔpɛre abɛsɔ yɛ asene sɛ yɛka yɛ akyi no sanka yɛbɛsa abɔ dan ne ho kadeɛ a wɔsɔ yɛ mu a wɔyɛ ama yɛ nti ne nyinaa mu no yɛda n'ase bebree. kipu wɔ kpɛlɛn samsiela tokonya maare tekala na maare kaatema sɛmɔ pale yihu opuni onansɔnte mana nipa bi se ɛwɔ man mu a hodoɔ bɛyɛ deɛ wɔ a meyɛ sure sɛ ɛbɛboa Nyankopɔn anyɛ adusadeɛ ma no adeɛ bi a ɔde asi n'ani so bia sɛ ɔnyɛ bia no Nyankopɔn ka n'akoma na ɔmma no ade kɛseɛ wɔn ma wɔte wɔn ka sɛ wɔkasa adwadifo a wɔnom tɔn adeɛ ɛwɔ race course edwa no mu na kasa baako no deɛ ɛyɛ me de paa ɛno yɛbɛkyerɛ mu akyerɛ ɛnɛ deɛ network ne nyɛ akyerɛ bɛkyerɛ mu ɔde paa ɛnti abusua yɛ toa kaseɛ bɔ no so na my main kind messages ni bi ewa captain with no armband and also fantastic news by all standard and also wafa G2 no wafa say won so G2 pa and Robert Gameli you ready was say I want to break nipa bone ni me nkan kura me a million no ade a wode ba ni nyina kire say abrantie ni fumpi hia ntokwa ananana Kwesi George and also wotie kasebo no hwe the life ewo wanchi yeda ase pa ne wanchi fo so dey aba ananana Kwesi am so new viewer
said we sit tro ne bebre no minim say Psalm 20 verse 1 wo tro ana shama ba edna benya wono so wade aba na wo chese kasebo no edamu pa wa woshi wonso ye da ase ana Ibrahim Garba Kenya wono so wade aba wose wotie kasebo no ana Samaria ansa wono so wotie kasebo no ye da ase mena ye ho ne yemfa agopama so nsem entoam so apakan atena se yaba sisi a the Yale News. Right, abusia yensa mo bibiala ha emo bibiala kwa bamfambra nkrampumpuni mantam ajatum kasafidie kasia ba ko peso DL 106.9 ena ukwada area prem to bre kasia bo esomre wiedu sa gudie mo nsama wo so ayaboabo ano no yede eba beda na hu ne ekọ ene ne eba ewa gudie mo nsampi na egu yempron so a yaboabo ano yede ba Ghana de wa and of course nkrofon cross so the latest any exclusives no yaba be dropping nyina de ama me amede nsam na bre on edi ameje so no eya Yesu ano de hye apakan GH the blessed king intentem so a mention nsam na se a mention se emfam fifie emfam a mention se emfam fi Spain abrantia ye friend Inaki Williams na kache na abrantia o striker ede mabobo kwa ye friend Athletic Bilbao Samson Blasters no osia kan ede emayen na abrantia friend Inaki Williams akasa o se ni decision anansia o take here so ba be ball ede ama Blasters of Ghana over oma ye friend Spain no o se onu no da na ye good decision na o take here o se na busuafo o machief Ghana into we take very good decision and a wa be ball de ama Ghana o se sa decision na we take no aboa ni ye pa abrantia friend Naki Williams ne nsam ode atodwa no a yede ema na yempie mu our former Blasters of Ghana striker a ye friend Bafo Jan akache na Bafo Jan ne nia asamoja nyina no enne omadi nkomode nsampi na ede atodwa na edi kan Bafo Jan akasa ede afa coach a ye friend Nde Otuado o se Nde Blasters na wo no eye rebuilding ene ye na rebuilding na Otuado ene ne technical team ne ye no ombehia Ghana fo nyina support na Ghana fo ehwenim hope say ne rebuilding no enyama bekoye enti Nde no omo put things together o se Ghana fo nyina no omo wish om wo no believe say ne Ghana Blasters under Otuado no rebuilding na ye na beboa ema nyama etumi akoya ehon nsam no a Bafo Jan ere atodwa na owie no ena ninu aketwa friend Asamoah Baby Jejan former captain Edema Blasters of Ghana and so akasa ede afa Otuado na ene Asamoah Jan chema osi Otuado onye nipa foforo wa babe coach Ghana pen na emro be coach Ghana no players a obeto omo no ene enyomo ane wo ewo mu se bi wo obeto omo de na mum no ogidie se Blasters na still na no eye rebuilding and they Otuado babe na rebuilding no ebehia tam yenya mre emfama Otuado ne emfa chitai kese emfanta na chi no ogidie se Otuado wetima a fantastic job ede ama Blasters no we ene nsama Asamoah Baby Jejan ede atudwa na okasa wie no ene yebisansa Asamoah ene wa o former teammate a your friend John Pestell no ya fa na as assistant coach ne ya fa no enkrofo pi na akasa de etia sa appointment no then na kan dia fa ene o se John Pestell ne tamosi akan ede ma Blasters no o sacrifice a lot na kamia se enkrofo refi sa sacrifice na John Pestell sacrifice no na John Pestell after no retirement so oko South Africa ekokochi na after retirement na adwuma wa ye nyina no coaching enti sende ye fa no as assistant coach Edema Blasters na ohu bone ewom ono de o support sa appointment na we ene nsema Asamoah Jan ede atudwa no wie no ene ye bi sende Blasters na wo no ye wo players bebre na wo mu na wan na ogiri sene miredu ye build the Blasters no around him ene o si we ne enye kasa tenten enye kasa bebre bia eya brand FN Mohamed Kudus ende urem wo Europe or ye one of the players omufi Africa ene Ghana o me performing na Blasters no yenya era ahodo abedi pele era ebaye Steven Apia de ebaye Mike Christian de ebaye ono ankasa Asamoah Jan de ebaye na mprempren de ohun ni se du Abrante FM Mohamed Kudus so a yem build the Blasters no around him we any nsema Asamoah Baby Jejan ere atudwa ye de ema Kwesi Nyantachi a former Ghana Football Association president na wakasa osi since 2019 a ofi GFA akunyane so as a GFA president no
or say in the football no enyama enkoye offer your national teams na ye ko tournament ebi wa first round near film group stage near film entinde o de nyama gugu afam dia and they since ofi Ghana kunya no so a GFA president no ye football no esiniti ase na kwasi nyantachi etwane nsam so no eno ose nansi ansan twefo eka omutibo mu eye save Ghana football demonstration no oni omo nya adwen ono de na nkosusu se sa protest no enye necessary enkomo for petition engu nkrata so na nkomo mfa nkoma GFA no na omo ye sa demonstration ono de ohun ni se emfaso ni so eno sa kasai ochima o si MPP aban a eti akunya so se nyame boom na breaking the age no omo kano etumi bemu na so omo frɛ no so omra no be sports minister obeji atum no wa ba be sports minister e de amagana na emo no se koba ne se NDC ba akunya no so no omo frɛ no so omra no be sports minister e be din ye pa we ene nsema kwasi nyantachi e de atudwa ye e de ema Ghana Premier League no coach of the month of February no nominee no Abamonten Abubakar Watara of Asofuk Owombi Sansona Steven Frimpong Manson of Babiani Ghosters Owombi and a Miami coach Kasim Mengo Okansi of Nations FC Ewom and Ibrahim Tanko Ewa Lions onus won weni coaches Makuma Konaya and Penny for a nomination say coach of the month of February any match no omon konko contest na nia obedin kunim no na omo the award no e the amano and offensive player of the month of February no any match no nominees no say NT Evans or say Wusu ewo Bobo Kwa friend Samates wenya nomination Ejenim Boatin ewo Dunsesi wenya nomination Blessing Esuman Dankwa ewo Accra Lions and offensive Abrantia your friend Asamoah Boatin e free nso no ewo Nations FC ono nso no enya nomination a yede won some edema yede Ghana and some senior remo on crofon close to Teodia Endra games eba so results IPP mu ne yamfanto anim dia wo English Premier League ne games eba so results IPP mu no say NT Newcastle Eshebako Everton enso Shebako Nottingham Forest Etranfie Eshemiensa Fulham Etimubako Bournemouth Eshebako Crystal Palace Entumiante Burnley Anyways Equity obi ahye yonko Ekabako West Ham Eshebako Tottenham so Eshebako ena opiemu ewo cup games no so eba so na Italy no Coppa Italia semi-final no first leg na eba so Juventus Eshemienu a Lazio Entumiante Sanso na urum ewo Germany a Bobo Kwa yefren FC Saarbrücken Omotena fie ema Curating ekosho meka mienu a omentumante ena Coupe de France no Lyon Eshemiensa Valenciennes entumi ante en the games ebeba so no English Premier League no ebo AS 6:30 Arsenal any Luton Town ebebo 6:30 krona no Brentford any Brighton ebebo ena ebo 7:15 a wo Etihad no Manchester City any Aston Villa edi ebebo ni cup games no so no en ne ebeba so no uram wo Italy a Coppa Italia semi-final no 7 p.m. Fiorentina any Atlanta bebo and afenso no DFB Cup no semi-final no Bayer 04 Leverkusen and Fortuna Düsseldorf ebebo ASS 45 and a Coupe de France no PSG and Star Rennes ebebo 7-10 yegina so na ye dia goodie mun sama ye boabo no na ede bro no e dia si abusuami ameden sama na bro dia meje so no e ya Yesu ano de hye apakan GH the Blazer King Samre de Okogyeabour and Nhyiraba take over normal preche na ye de kasebo na si over to you Okogyeabour mera se abusuaya nyina we so na awia yi ensama hodo ayede ebesom wo se kasebo no yemfa ensi kofitela ana de ye ko Facebook no eso nyame enhyira wo tiefo se o maya wode waso fam ye maya nso ye besom wo monso a mo kire mo adwen wo Facebook no so nyina nso ye da mo ase na ye so a nana adwase okay ene ne mpamfo betena se na dwumadie no nka ye wono nso atoa mo so akenkanfo mienu edia mejeso eye Okogyeabour Ocran mene Nhyiraba Kwadwo Sammy yada mo nyina se awia yi ama mo nyina mo anitie enchi mo afidie no emfri ha